Yura Otumfour and Nana Sapoma Sebi Ebru Sebi Enado Ewo Bafupim Ewrade Bafupim wa bene titresa titresa so ano ema ye ko bana ko jama chikra eku de bebre ana Yura ede ne ba ekon ye etisa wohwe mu a amanni ni nyina Yura ko a ana wo for political administration Sebi Ebru Sebi Enado Agona efri dampontia ase dampontia so nibia anna ne na akọ enti omunyina ye asene fo na ne na akọ no nase ane amago nase ane Nkoranza nase antokro ba da chiai so obi sina ni abre na wuyi Asantehene firi hodi a ane metri do mense no nyina asile bo se Nkoranzahema na ni abre ba every say ye kufia Sebi Ebru da kuma na dawe ya ba bre bo a nase ana dawe enti ya ka aya ni prisem ade man Nkoranzahema Sebi Ebru kan Yura okoko ba akoma dia wache wache enti ya bia ekubia ye ko ye bia Yura ati ade ba bia akuye yin sase a ode ma de ba wache de ba bai aya friend kakari de ma me wache de ba bagoma Yura transia odi na si bagoma so Yamayi na ho akwaba edeba by Grace TV GHS so megidi se twedi amponya nkro padom obi ahoye afugini etwagui menshi akotokofi na Asantehemaa Doteyie ase na sabri na no ho fugini etwagui bia ya ju bia na Nkoranzahene na Nkoranzahema ena fenso na mekom hene otie ni husa Nananom ensa ebenkum so Nananom a free Asante Agona maimu omona ifrefita ya womo atenase no aya na da bia Yura no mbodwase ya hu se Nkoranza ene aye Agona womo teben ya na amekom so eben womo ene yebedi nkoma busa di ntia etesa ede ne ka Nkoranza Asante Agona ene amekom nkoi ebom afenya no nkwa ya se Nkoranza ya Asantehene PC asechire ne sei Nkoranza sonko ye be na ye wa Asanteman mu abere bia Yura no betenase anasa Asanteman chichiriye mu ti abusua yenya akwanya bopini na atafo sugusu abebio ya wona ye Asanteman ya won Nkoranza Traditional Council Nkoranza Asanteman emo cheche nsemu che wo de yenko ni nkotie bi mra ye ba ye beto aso Yura Otumfour ana ne na sapoma Sebi Ebru Sebi Enado ewo bafupim Ewrade bafupim wa bene titresa so ano ema ye ko bana ko jama chikra eku de bebre ana Yura ede ne ba ekon ye etisa wohwe mu a amanni ni nyina Yura ko ana wo for political administration ye wo Nkoranza South ye wo Nkoranza North ye wo Kintampo South ye wo Kintampo North adina eso ahene ba ensa ano kire eku a okoye Yura ba ye wasi social media so ntokwa bi no mo kono wonte anu apra na so sebe ye wo sebe kum wo so a ontumrika e wo kotre ho eti Yura social media ansensem no wonte de woni mi se ne se e ba de tresa no de amano no twani bati no de abetra ne se se de odri chance ye no saa de nezo etie e moje ejina ni tirimu no e da so jinam eti wu Yura no to di na media fo bu sana sem na won kasa Sebi Ebru embanifo se entetu kokko ewo bia no enso ye jati fufuo wo jati fufuo firi se eko mai na ko ba dia ye no bia Sebi Ebru Asantehene ba wo ba ma idim se Nkoranza Asenie minim Asenie bu se Asanteman Nkoranza ni amako ale ti sa Agona Africa o ni Agona so wo ni ta un bia na wada no Sebi Ebru Sebi Enado Agona efri dampontia ase dampontia so nibia anna ne na akọ enti omunyina ye asene fo na ye adie na akọ ene na na akọ no nase ene amako nase ene Nkoranza nase antokro nase ejekro kwamo asubua omunyina ye Sebi Ebru Sebi Enado adie ba akọ ana okonfo so
etia na se ani Agona nya gro omunyina ka ho a eti na eye sebe enai ana titi mo ba wiase na ka ya funu de ye mpabu eti ya ka dia Agona eye asini mia eti ye tintin o so ba ofura Agona ne ya to abadru Nkoranza na wo ko azubua na wo ko adante na ba samai eti na ye asirifo eti omunyina ya ade ba ko ye titim na I have some of the year, the Sierra so a dear crash system, a dear system, yes, I'll be here, Asanteheene, the now brother mine ever back, Nananom and Doteyie. We shall not brother mine, my name, Located Asanteheene, and Asanteheene. I said, I'm going out of my head. Sir, I don't know so this is a new break. Now we Asanteheene flew what they are. And you're making the men send them to the rest of the bus, and Nkoranzahene, then the Abreba. Every say you push here. Said you put the Kuma that way. Your Baba Brabua, nothing another way. And the Yaka, I had the prison at the Nkoranzahene. Now said you prison you now, the said that they are Americano. And if I know who and Pradia, we had the idea who water. Now you have Asanteheene, you did you say a war and then the Pavia, a war I have went to a delay, I have went to Tinti, and Asanteman, now what did you have to Nananom? But the Nkoranzahene waha. Now what they are ready to sell them a domina and the Asanteman, about Kabiasi Kraser. Yes, you are one the young so every say. Now you are 89. Once I got to have a man so or try yes, you have a tuano, you have a connection, you have to send a prefer. I was as easy. Then I am also I send a sound of my bed. And they are wood yet. Every say you would I have you. Never, I did some woman to say. And prepare Jabata Nananom, and brown away. Nananom, yeah, come, I'm mining, and then mine about if we grant a buy, a billion one more, and broken account. 7 years in India, what the dominant afternoon, and the other on the dominant by and no movie, what the thing number, everything tampo, by and the train say, what in the Bagoma, about the train say, said you're listening to the man who what you back up, what that's what is in there, what what is not work to her, and the other said the train say, and to anybody wanted to go down to phone and dominant Abaya, and no more, you're rather by any day. Me, I have any Gadia, minimum in our dendom, never seen a Yura. There's a plan, Asantehene, and Aruba, what they and Nkoranzahene, a man of people, what they and the black account, yes, I said, can they Yura, or Papa, a woman, dear, what you? What you? And the idea, and we are a boy, you are Yura, and the Babian, in Sasia, or the man, the bar, what you the bar, I am friend, Kakarina, the man, what you the bar, Bagoma, ah, you got Transia, or the nice Bagoma, so, but you are there, said you will never fire any cassette. The Bono person I say, Nkoranzahene, hey, Nkoranza. So you check the records there. Anyone improve verse 267. And the channel say, I want Nkoranzahene. Asanteman there, who will be at the same time as Asia. I don't Nkoranzahene. And as I said, so that was, I had the idea about it today. And Bono it's in 267. The church of Yahweh. That is the open presence to us. And another son, Apostle, a TV that and all Baya, and the boy Asanteman. Can you watch that country? Said and I know, graduation here, who not conform to do a buyer. Now, we are your grandma, is an extra. Asantehene, Asanteheene, you are the conform. What the conform for the different Asantehene. And you have any Asantehene, I said it, will be any crop. When you move to Mutima in the year, and it's a bit of what, T0uching, and what child, Apostle, and the Apostle, the Yoga, what the good one and a man, Uba, Yawa, Ghana, and Jaffa, the two of Nkoranzahene, we live in the Grand Apostle, Testament to our and now go at the other before moment to our and then Nkoranza, let's be Nkoranza, the Yoga, and an Apostle with it. When they are part of Nkoranza this year, they were teaching different, now share something. So, my country, Nkoranzahene, we have Nkoranza,
nyɛ fa wɔn wɔ ho sɛ woyɛ Nkoranzahene ɛfisɛ yɛwura abadwomfoɔ sɛ wɔn na bɛnya sɛ ɔhene ba a wɔdi hene ekuro wura ofie sɛ yɛwuru ɛntɛnsi eti esie yi na yɛ sɛ ɛyɛ anigye sɛm ɛyɛ ahohoaho asɛm ɛde ma Nkoranzaman ɛnyɛ yɛwura Nana Kwampafo ɔtɔ so nan ɛbrɛ so ɛde yɛba Asante o yɛyɛ Asante yɛfura Asante yɛyɛ madeɛ yɛ honam yɛ adeɛ nyinaa yɛ Asante ɛyɛ yɛwura ko a ɔpopo akyire na ne nsa trɛ yɛ ɛno nti na ma yɛkɔdi Bono East ɛnti sɛ yɛkɔdi Bono East a na ɛno nkyerɛ sɛ yɛfura Asante yɛyɛ Asante ne hyia korokoro a sɛbi ohuna no yɛwura ba no enti ɛnɛ ebinom kasa ɛna wɔde Bono ɛna wɔde Bono na wɔde ba Asante ɛno na metie mɛmɛ bi a ɔmo egyina bisi pie so na ɔmo kasa na ɛbɔ Nkoranza din ɛnam so woyɛ abɔfra wonim deɛ ɔmo ka sɛbi ɛnyɛ afei na yɛwura ɛsoa Nkoranza ɛde abɛbɔ Asante Nkoranza no firi Asante mu ɛde baeɛ Nkoranza firi Asante mu ɛde baeɛ wɔn wɔ obi abɛsɛ ɔka wotu bi ati bi anafo deɛ meka nyinaa ne sɛ ɛdɔm a ebedi yɛwura akyi ɛma ne bɛso yɛwura ɛne ne se no aseda ɛna ɛde bɔ obi bia ɛbrɛ bi a yɛwura bɛto ne nsa afre sɛ yɛbɛ Kumase yɛba Bɛnhyia yɛba Asanteman mu ne papa asoma so ɔkɔsi nanan ɛwɔ dwumadie biara mu no mesrɛ Nkoranzaman sɛ momiɛmfa ahohoaho a momiɛmfa anigyeɛ momiɛmfa ose ɛnta yɛwura akyi na sɛbe mpanyinfoɔ sɛ aboɔ ne ntakra ɛna ma ne yɛ kɛseɛ na ɛbrɛ bi a yɛwura ɛnyɛ kɛseɛ na ɔmfa nsom ne si ɔdaroma yɛfrɛ me Nana Atamfo su owusu abɛbi o ma meyɛ Nkoranzahene na mea nso meyɛ kyea me a meda Nkoranzahene ɛne Nkoranzahene abusua deɛ yɛtie deɛ yɛhu abɔkɔsɛm a mpanyinfoɔ Nananom ɛka bi kyerɛ nyinaa kɔkɔwie adeɛ baako ne nyinaa ne sɛ ɔman Ghana nyinaa akanman nyinaa yɛ nipa baako nti wɔsi yɛde nkabɔ mu ɛne koreɛ ɛdɔ yɛn nyinaa yɛ ho na yɛtumi atena asomdwe mu yɛayɛ deɛ twɛdi amponyankropɔn ɛbɛyɛ nti yɛn nyinaa na Asantehemaa Doteyie so na nyinaa yɛn nkabɔ sɛ Ghana man yɛn nkabɔ sɛ akanman yɛn nkabɔ sɛ Asanteman yɛn pere ɛnkɔ anim yɛhwɛ de nyankopɔn twɛdi ampɔn ɛbɛyɛ yɛ man Ghana sɛ wɔn yɛ ɔsoro mfansi na wɔn ntɔ nsupa ɛmfa ngu yɛ man Ghana so abusua within the kwabena wisu by Grace TV so ɛna wohwɛ amane boy amede bɛso mu ntimi serɛw sɛ ne de kan yɛ wɔbɛka yɛn ho ani die mu na wa subscribe ama me na wa turn on notification no na bibia to mu bi mu a wonso wonya bi ahwɛ na bibia akɔyie ɛde ama me ka kyerɛw sɛ nimako bi ada Roma ɛna sɛ ɔma sinema bidi dwumadie ɛbrɛw ebi ɛne Obi Trading Enterprise ɔmo Kumase T0uching Junction ɛfa ne ntaade papa mpaboa papa perfume papa deɛ mesrɛw abusua ɛyɛ Obi Trading Enterprise ɛhɔ ɛna sɛ ɔde wani kyerɛ ɛsan sɛ bia bia meka ma asɛm bi sɛ opia bɔnten na wo ba deɛ edi kan hu wɔn ho yɛ ataade ɛhyɛw afei obɛn kakra ne yɛ hu mpaboa yɛ hyɛw ɛna obɛn paa ne yɛ hu perfume yɛ egu ho ɛnu nti saa nneɛma mmiɛnsa nyinaa ɛbɛkɔ so yɛ di ama wɔn ebi biara yɛ ne kwan so a ɛgye sɛ ɔde ho bɔ ɛyɛ Obi Trading Enterprise ɔmo Kumase T0uching Junction Mr. Pɔku Buakye yɛ ɔwɔ Landi Abukyerɛ mu ɛna de saa adwumakoe aba ɔmo ɛboɔ Kumase man Asanteman ɛne Ghana man fa yɛn ntaade hyɛ yɛn mpaboa hyɛ ɛne perfume ahodoɔ yɛ a yɛde bɛgu yɛn ho na biribiara ayɛ kama nti so numbers ne atwa gu I was screening so fire the from the Bianco Sui and Famao. Sounds now make come for a Bethel Grace Financial Services at the amount. Bethel Grace Financial Services menka Emma man say Nina and T. Sabusian, we are see away to Ghana for Yamo America, Ghana for Yamo Canada, and Yamonqua, Ghana for Musiska America, Canada, Ghana for a woman America, Canada, and be Bintia Sia, Muni Hobium, who cross study permit for Canada and America, who could work permit or Canada and America, and Catway Echo at the mount. Bethel Grace Financial Services. Or intermediary, an intermediary financial group. Or one sem, and which may be almost digging and say, or would see was sem, and shall be there, was care about them. Now, what pay insurance company, papa, at the financial company, papa, at the Abatao home. Yeah, Sabia, Blabia, we are Jubacoban, now we see a scout. That should be the drawing in Yamwa, or more at me so one was the. It's a lot of the financial companies and insurance companies. No, we know what says guy, we are one, or the catches there be at the. Wo ansa the scanner ma wo ma and I said ya ma nana
Better Grace Financial Services. Omo dwen nipa ne ada saman huntin. So there be sad there no ya ne ha dwen. Ti ye ne ye tu ehon so as an intermediary. Ya ye beti amanfo sem ne ya boa wo mo a connect wo mo na se ya link wo mo e de wo mo ama financial services papa. Ya wo mo there wo ye rest assured sa bia wo mo jina wo na so. E just wo nko an wo be budon mo aye wo mo empo se bi oti asase su ya nyame mfa saman su na so atore nchem bi ba na wontimi nya adwuma bi mu a wo mo a ejitum e show obi so bewu e show mo school fees ni na gina se de wo sigire wo ho ene wo mo etu anamo e ma bibia e ko so asundwe kwan so empo nyame ya dom na o ha wo ma ne bia amase de e bom pae no a wo ye adwuma akodu a ho ne jemu na wo ko pension na bia bi beju o ho cha ba na yes ka ya bia but you get financial services mo e mo bi ma wa mo bu awo e ma wo mo ti wo mo ti tem sika bu ma de ma sa je e fa bobu na sa sika bu mo de be ma no sebi etuo tax bia enim ni na be gina se si re o ho ene o mo edi djuma ti mi se o efi na ko nyina o ne da na kusi ono na Better Grace Financial Services o da no number na etwabu e wo screen no asle fa number no na frɛ no what na boss no chichi mo che kama na fe what no mo tu na mo na bibia akoyi enso e di ama Better Grace Financial Services o say financial freedom for everyone, financial freedom for everyone. Abusia the din at the company usu koso a by Grace TV esanse oni pa bebre at the mount nyamenka ho ebe pam ye be shia makra bye bye.